nya dwamammo nti na bɛrima bɛgya ne yera na ɔba bɛgya ne kunu akɔware fofora wa se aware nti sɛ nka nyame gya aware dodo tum a na mekɔfo ɔba foforo bɛka me yere ho a na wɔnsɛe aware a ka nyame nka no sɛ nti James 4:1 se aware sɛfo munu so obi gyina so wɔ wiase adamfo gye so Nyankopɔn tamfo what I say nti awale ho totontoto sɛ me yiri nie manya sika nti mekɔfa bia ba wana bɛka ho ɛne ade no ɛba saa etie Kristo som you go to hell. Paul no say wanu kwa de ma obi anware so woni nya sɛ Nyankopɔn hyehyɛ awade no woni nya sɛ kyɛ no sɛ Paul sɛ me kwa me dia kama obi anware obi anya sɛ me so wo pɛ sɛ otwa Nyankopɔn sɛ ɔkai mu ana the Christopher say ɔbɔ ade asɛm a wɔde ama yɛ wo mo sɛ no wo bi na ma bia ba wo wiase Christopher na ma wiase yɛ ho akyere yɛn pa. Mama Aquaba and from Racordia TV. Brass say a tenacity face, Muddy, I shall a quench and cookrasson, a debe some tea for Nashafoni now. So Muddy, a dean, a cordia, I am. Now, I am 2 and I about 2. Now, face, no, your pencil, and send me move, Nanyamu entiasia, and tea, when you could down for a sheer, or Hana face, so, Virgin and send me Hona face, so, a to me, and Yamuntiasia, and Edo and Semusoko. Send that as my own combo any. Podcast me can say polygamy home share our door Ibiana or our again and our Utigan our door a year and I say a year what Jenny ever when he's saying we did it will be a one GD in our face so Suma who won't be an so will be an indigent our door a year and I say a year I don't know Matanasi me Medimucham Medi Annie Nana Kwame Gentle and maybe a force so I a crado now I mean call when China no one so Aquaba. It means I'm a call a video for and you call Papa or Miss and Faso. Upon Pacho, Mama or drama or quabba. Yeah, Eja. But you didn't say Pomoko. Or boy, the Adam, the way of and you made ye. Upon Pacho, Mepe say the boat, nothing to be after for being out down or was after dinner, you will be out there today. The family Emmanuel also for you. Nadia Oba, the donor, the home a year or so for Janacobia. Na ekuya bedan no e Janacobia Bible Study and Prayer House Ministry. The pense Bible mu hwe no kure wo mu. Afia ho mu djuma enyina nso wo ho no. Na me na me yekofa bai. Okay, so now you found that. Sir. Okay. And me ko papa nso nchen. Papa pacho be wo di ni asafo da no. Me di ni Mosonfo Bishop Apostle Moses was say. Okay. The Voice of Power Ministry. Ni asafo bedan no. Okay. Me na msaye kofa bai. Okay, I will see an answer. My video for Kudam for Nadia Jumadino, a bay resebenta. Now, Shannon said Jumadia Librum, a Makubi Adaroma, a memfa Asadama, a Cordier Media Institute. Cordier Media Institute, a school at a we be our personal chance in Chujuma. Now, a quadri one moon in Japan, and a school in American for a amount. School actually acquiring a water chiman, a year or Bo Amanin School, which I found in town. With my first school in Penny for a war 0593 475747 and also with me after 0506 578255 number for at me ajo so na me kan kan duma de so e be twa gu e da me me da bia so e be wa ko mu na se say bia wo atwi na wo pese wo ba duma de so a se wo ye konfo wo ye osofo ana se wo ye obi a wo e nimdie pia wetimi ba duma de so na mba na me to ja wo friends so am penifo so je so na ba ntimi sembre no ma sen ko na fa duma de en hye so pacho so from pacho mecha se afu wo ho ani die mu mecha se bi se pacho wo ye Kristo ni ana se wo ye Kristo ni menye Kristo ni menye Kristo ni nti pacho me bi se wo ye esombe mu na wo me je obo ade di okay me je obo ade di na me je nyema nyina so di me je ahoma wodo nyina so tum me fa ne se me traditional no mama me ne mama ne anya kopon de ma me nananom no eno na bitu mu and yeah sofo ana say osomafo Jankobia de tu gano ti ma me nko me fa so bi sa no so papa mpacho sofo Moses bacho wo ye Kristo ni ana sombe mu na wo
be a Christian pure and it's a Christ okay Jini won the soil and now war be a Christian and then abusia komo na hyehyɛ so na yato aso de ma no ti me hyɛ free ɛyɛ papa Janko bia ho na ma bisa no na afia di komo kakra be yɛ sima edi entam na me hyɛ asɛ me bisa papa Janko bia sɛ yɛka sɛ aware dodo a ana sɛ nipa yɛ hɔ ɛsɛ sɛ bia be ma aware mienu ana dodo papa cho ɛwɔ hɔ sa yo oba yɛ akan ya mamre ne amane mu dia yɛnchi efetete ebesi ne yɛ nananom ware mienu miɛnsa ne nan wa ho de betimi ko ade a onso bi ene ho ade e beto nananom no mo yɛ bibia nso metwa mu sɛ ade nananom yɛ no enye no kore e ko hwɛ Bible no a wo motɔ yi no mu a ehu sɛ Bible no fa bi Israelfo abakɔsɛm Israelfo abakɔsɛm mo no ɔmo bo Nyankopɔn twa dua mpɔn tutubu nso kwa medin ɔdoma nkoma no ɔse ade yɛ ade nyina so tumfo no din so mo ne nante yɛ wanka ne ba bia da sɛ Israel ni bi ko ware ma mi no a ɛyɛ haram sɛ kamodi bɛka no yɛ chiwade ɛnyɛ chiwade Israelfo ya nso na sɛbi wɔn wo yɛ nananom a wɔn amamre no mamane ɛna ekuta yɛ nia a yɛde aba abeduru ne isa me kɔka sɛ awade mienu ɛyɛ bɔne dia na sɛ me mo me ka asɛm a minim na me to Nyankopɔn asɛm a ɔka kyɛ nananom ato atwene ya wade dodoɔ ne deɛ obi aka sɛ ɛnya a ne nipa korɔ no minim deɛ ɔde a efiri ba na Bible ne kura Kristofoɔ nan kasa no ɛkyerɛ sɛ wade dodoɔ yɛ nti papa we de mentwa no o we bisa sɛ sɛnea wo kan yi bi kyɛ sɛ wogi aware dodo etum ne ntempa so okay ɛyɛ me nananom amamre nti me gitum nti na saa me bisa sɛ mfaso bɛn na aware dodo mu mfaso wo mu ne sɛ wo ware ma dodo a wonyini kyɛ okay wonya wasomdwie woyɛ obi a oni da ho so so otimi bɔ bra kɔ wanim ɛboa ma wonya ma dodo ɛma wo so bɛboa wo sɛ be umre yem ɛne obi bia mu ɛma wonya ni munya ma wonya din ma wonya nkoso mpuntu no nkan kɔ ade adwuma bia no sɛ competition ni mu a enye yi but competition ba mu a obi ayɛ na fa mu de nti ma dodo de nananom anka kyerɛ sɛ nyɛ da de me de mani ho dodo nyinaa wo fa akwampa so ware ne de ɛyɛ kama tina kyɛ sɛ aware dodo mfaso wɔ so yi mfaso wɔ so pa na papa sɛ na wo ka sɛ onye Kristo ni ɛnyɛ no ebia onye Kristo ni nti na wo ka sɛ ɛyɛ ana oh sɛ uko Israel Bible ni kura Kristofo nye omo dia ye na nanam dia ye Israelfo ye na nanam Israelfo enwoma no ana Kristofo na fa ana omo no ehwemu omo din no ana omo ne ye bi wo ewo enwoma enum na enwoma no nye omo dia enwoma no ye Israelfo ye dia ye Israelfo se nye Kristofo Israelfo nye Kristofo aha sa nti na wo kan dia wo ka sɛ Israelfo nye Kristofo so a ebi na Kristofo bi no so bɛka sɛ nya wo kan enim saa yo sɛ deɛ meka ne nimu deɛ Bible ne kuta wɔ no so wohwɛ mu na sɛ Kristofoɔ ɛna kyerɛ yɛ a sɛ wobɛhunu yɛkyerɛ ma Kristofoɔ sɛ wobɛhunu sɛ Kristo ne din bi wɔ mu a ɛno nso bɛhunu Israelfoɔ nko ara din na ɛwɔ mu Israelfoɔ nko ara din na ɛwɔ mu deɛ nananom abakɔsɛm nso na ɛwɔ mu baabi foforɔ bi anka ho sɛ obi bɛtwerɛ obi a nipa ɔbɛtwerɛ koraa na wɔyɛ Israelni ɛna ɔbɛtwerɛ obi de ka ho ɔno nkasa koraa so di Israelfoɔ amammerɛ so ɛyɛ Paul odi Israelfoɔ amammerɛ so a ɔntoto n'aseɛ nti Bible ne yɛ Kristofoɔ deɛ ye Israelfo ya mamre ne amane ene wo mu ane papa mpacho si na wo kasa na wo Bible se enya Kristofo de Bible no ba bi wo ha wakan na wasua a eche se aware do enye oh ba bi eno amaka ya se aware do enye Kristofo Bible ko mu sisi ayi de o mo mtwa na anya editing o ma anya editing nti 7 previous ye nim bi ko akiri ye hu se nsem bi wo mu a enye sa na tie emfa ne kwanso Baba here Hebrew Bible ni kuta ye no mu a ene de kura omo no de nsusu e dantem kura so pa isi e yusu Kristofo Bible ya e kura omo ne di a enam se 7 previous a o ma nsusu se nipa bi no te sa me beba ami abe pense mu ami ya hu se o ma ye foso bebre wo mu Kristofo na kasa ji tum se foso pi wo de kura omo no mu enti min kenkai omo Bible no hu ba bi a o kan sa ware dodo enye ba bi a o kai bi ha sa ware dodo no eye kama eye perfect omo ji tum papa me da wano ase men sembra ni pino amen ko osmafo Moses nchen na me bisa no papa mpa cho se me gidi se nkomo ina we TV pa oh me okay papa me bisa se awai do papa oji tuma na onje ntum me da ase me nia wale dodo ntum okay na papa mpa cho di nti a onje wale dodo ntum di nti a me nia wale dodo ntum se me yo Kristo ni okay kuro bia wana mamre
kuro bia wɔ namammerɛ ɔhene bia bɛdi akonnwa a yɛwɔ nhyehyɛeɛ amanneɛ ne amammerɛ a wɔyɛ esuai ansa na yɛagyina tom sɛ hene nti meyɛ wɔ kristoni nti na mekasa ma kristofoɔ nti kristo som mu deɛ yɛtia waleɛ mmienu ne sɛ nti ne sɛ wokae 1 Corinthians chapter 7 Paul ka asɛm bi sɛ sɛ nka bɛtumi aka nnipa nyinaa ntena sɛ wɔ no ɔsɛ deɛ ɔsomafo no susu fa a awaleɛ ho na yɛ sɛ ɛyɛ Paul na dwenkyerɛ tie ne yio nti wɔse sɛ nka bɛtumi anka nnipa nyinaa nyɛ sɛ wɔ no nanso honam akɔnnɔ nti obiara nya so ne ne yere baako yɛa na ebinom taa ka sɛ ɔka asɛm no ma obi a ɔyɛ elder deacon anaa pastor apostle anaa obi a wɔyɛ afɔrebukyia no ho adwuma wɔ nyame fie kristo fie ɛnyɛ saa ɔmo deɛ no wɔ 1 Timothy 3 na wɔsɛ obi fa asudwuma a ɔfa adwuma pa na deɛ ɛsa no sɛ yɛnya no ho asɛm nka wɔnyɛ wɔyere baako kunu ekunu baako yɛ n'ani so na hɔ wate aseɛ deɛ nti ne sɛ awareɛ mmienu ɛde confusion bebree ba kristo som mu ɛde ntawantawa ba sɛ mete wiase na mennim kristo deɛ a mɛtumi aka sɛ mɛtumi aware deɛ mepɛ because menyɛ kristoni nti deɛ sɔfo dwankɔbea ka no baabi a meme ne yɛadwo ɔso wɔnyɛ kristoni baa me mekasa ma christianity nti na kyerɛ sɛ bɛfa mpakyɛ mi ntwɛwa no ɛsɛ woyɛ kristoni a mmara no hyɛw sɛ wade baako pɛ deɛ nti a wade baako no nyankopɔn tumfoɔ bɔɔ soro bɔɔ asase no according to Genesis chapter 2 verse number 18, 19, 20 wɔse nyankopɔn kaa sɛ deɛ meyɛ ɔyɛ nyinaa yɛ na ɛnyɛ sɛ onipa nkotena de mɛyɛ no sɛ so boafoɔ mama no oyi no mfe mpadeɛ baako de yɛ ɔbaa ɛde maa no a yɛfɛ no adayi Hawa anaa Eve wate ase ɛde maa nyɛ nyame wɔ tumi sɛ sɛ aware dodoɔ hia a ɔde ma nipa ɛbɛboa a ɔwɔ tumi biribi kyikyiri nyankopɔn wɔde ne ho kɔbɛtumi yɛ yi mfe mpadeɛ bɛyɛ 7 ɛde ayɛ maa Adam but wɔtwe 1 only wɔde yɛ ɔbaa ɛka Adam so when na ɔbɛfrɛ no ɔbaa bi dompe ɛna me honam mu honam nti ɔbaa deɛ nyankopɔn yɛ awɛ no ne mfiti ase ɔbɔɔ soro baa asase no wɔyɛ ɔbaa baako na ɛma bɛɛma ɛnu nti na kristo som mu no sɛ ɔba kristo som mu na bɛyɛ kristoni ama yɛagye wɔtom sɛ kristoni a yɛnkyerɛkyerɛ no kyerɛ sɛ ware baako musamifoɔ kyerɛ sɛ wobɛtumi aware bia mmiɛnsa anaa nan ɔmo nkyerɛkyerɛ nsi kwan but kristo som mu deɛ ɔyere yɛ baako ɛyɛ mmienu a yɛkorɔ no nti na kyerɛ sɛ bible no ɛkasa tia aware dodoɔ mo because yesu baeɛ no farisifoɔ no kɔ ne nkyɛn according to Matthew 19 kɔbisa no sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm bi yɛnto ogyae ne yere na ɔwale foforɔ tie ne yie o nti 19:5 ne yesu kaa sɛ daabi ɛnte saa ne mfiti aseɛ no wɔbɔ ɔbaa ɛna wɔbɔ ɔbɛɛma ɛno nti na ɔbaa bɛgya ne nna ne gya hɔ wɔde no akɔfam ne kunu ho wayɛ honam korɔ sɛ nka yɛ mmaa ka yesu bɛka sɛ ɛmmaa bɛgya yɛgya ne yɛ nanom hɔ yɛ ho akɔfam yɛ kunu na yɛ honam korɔ wɛde ɔso enti na wɔbaa bɛgya ne nna ne na gya hɔ wɔde no akɔfam wɔ kunu wayɛ honam korɔ ne de nyame aka abɔ mu no ma onipa bi ntete nti wɔn sɛ mema ware me yere ayɛ na ayeforo na ɔbaa foforɔ bɛka ho me pa to wɔte awareɛ no ma na wɔnti mu wɔnim dwuma me ne bɛrima no ayɛ wɔnim bra me ne bɛrima no abrɛ ebi mpa me na meboa bɛrima no ma ndu deɛ waduro koratwe bɛba me mu ɛnsɛm bɛba me mu wɔte menya amanesepɔ afei na me kɛse bɛrima no wɔ me mu because yɛnim sɛ ntaafoɔ kora ba wiase a na me mma no wɔ mu a mentimi no wɔ mu nyinaa pɛ bi kora no mpɛ kakra asɛm kyɛ pɛ nyina nipa su 1 Corinthians 11:1 Paul sɛ monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mehwɛ kristo a mesua no me mete wɔ yi Moses mete wɔ yi mentwerɛ Bible no bi nkaa ho ɔsomafoɔ Paul tumi twerɛ 14 letters ɛde maayɛ yɛhwɛ ne nkyerɛkyerɛ no bi a ampa ɔno na ɔsomafoɔ tumi kaa so ɔkɔpa mako gyidie makora deɛ aka me ne nkwa botira ɔdade de brɛ me nti ɔyɛ adwumaden wate aseɛ nti menyi obiara nkyerɛkyerɛ ne kristo nkyerɛkyerɛ ɛna Paul nkyerɛkyerɛ mede yɛ adwuma na fa mpakyɛ ebia na obi so ɛbɛka sɛ ebia na saa mmerɛ no Paul sɛbi o ebia na ne ho adodwo ɛnti na ɔno kaa sɛ ebɛtumi amahwɛ na mu nsua me nti aware dodo ɛnyɛ bɛda ase mate o question ase na Paul ho nwodwoe
ɛno nti na ɔka sɛ atenka papa atenka bɔne mu ɛburo mu ɛhwie mu apɛsiri mu ne nyina me fam anhyɛ me brɛ nti sɛ obi kasa atenka papa ɛne atenka bɔne a ɔkasa fa feeling nti sɛ na ne ho ni hɔ a kɔnka atenka ho asɛm nti na ne ho wɔ hɔ but bra Kristo de ne nsa ka no ɔse me ne honam ɛne bogya anto agyina biem nti wanka ɔbaa biem wanware biem na wɔntumi mfo ɔno no nkyerɛkyerɛ nkyekyere yɛ nti na ɔka sɛ obiara ne n'adom akyɛde a Nyankopɔn de ama no nti obiara nware baako owia nso ɔkyerɛ mi sɛ na mepɛ sɛ meyi ahohia firi babunu so nti nka yɛ sɛ nka ɔbɛrima mfa no nka ɔbaa nanso honam akɔnu nti because deɛ wawaleɛ no wɔdwendwen sɛ ɔbɛso no kunu anaa ne yere ni ɛna deɛ wɔnware yɛ wɔasu gyani no adwene Awurade asɛm ho nko a nti ɛno nti na ɔmpɛ sɛ nka nipa bɛwareɛ nanso honam akɔnu nti obi anya so ne ne yere baako ahotie Awurade asɛm ho na kyerɛ sɛ obi yɛ Kristoni na sɛ bia ne nsɛm mu edu akyerɛ like obi a no no so ontumi ware dodoɔ san sɛ Kristoni nti wo bi a fa boa wo nua bi a woni bi Kristosom no obi ɛne obi atena for 14 years wɔn na wo mamu wɔtwe nya sɛ de wɔn pɛn so wɔnyɛ ɔbaa no ho adeɛ bi a meka sɛ damani hɔ fa sɛ sika na nka de bɛyɛ fa boa sɛ nipa no egu Samaritan Awurade sɛ mo aboa ho 1 Corinthians 13 sɛ medi nipa ne bɔfo tetere bɛkasa na mni dɔ a nti ɛyɛ dɔ waboa wo nua na hwim na firi gye amana ba heaven on kasa fa se sama abɔ so wo sika nti wogye Christ di a heaven ne botaye no quite different topic heaven ɛyɛ botaye te me nkwagye nti ɛsɛ me ware ba because me kɔfo ɔba foforo bɛka me yere ho dwam sɛ me wa na ka ho a ata me kɔ akɔfa no pɛ mase aware according to Matthew 19 o kan fi 5 down wasente sa do obegya do obeba ware de wagya no ase aware nya dwamammo nti na bɛrima begya na yera na ɔba begya ne kunu akɔware fofora wa se aware nti sɛ nka nyame gya ware dodo otum a na me kɔfo ɔba foforo bɛka me yere ho a na wɔn nsa aware a ka nyame nka na sɛ James 4:1 se aware sɛfo munu so obi gyina so wɔ wiase adamfo gye so Nyankopɔn tamfo what I say nti awale ho totontoto sɛ me yiri nie manya sika nti me kɔfa bia ba wana bɛka ho ɛne ade no ɛba saa etie Kristo som you go to hell. Meda wano ase awusua aha ye Kɔdeɛ TV dwumadi ato din sɛ Kɔdeɛ ayirem ɛna oguso a wo hwɛ yɛ ni dwumadi yi utimu sɛ na kokudamfo no nyina obia nsɛm de ano ɔhye ankasa nti wa wo so wo hwɛ yɛ no bibisa wo sɛ aware dodo ɛyɛ ana sɛ ɛnyɛ obia ne gidie papa dwanko bia kyerɛ mu sɛ ɔno de ɔde tum ne gidie no ɛna ɔsomafo Moses so aka sɛ aware dodo de wo yɛ Kristoni a ani kwan sɛ ɔde wo agim nti dwumadi na na eguso a ɛde ɛhyehyɛ so no mame nkɔ sɔfo dwanko bia nti na me ma no sima enum bi ana be sima miensa asɛm bi opese obisa osomafo Moses no ombisa na onyina no ema ye be ye nsɛm miensa na ina ndi kra osomafo Moses oje Bible ni kra wono tum begitum pa sɛ Nyankopɔn asɛm begitum sɛ Nyankopɔn asɛm ebi afiri mu ana asɛ ni nyina yɛ correct ni nyina yɛ correct ma woje tum sɛ Nyankopɔn sɛ asɛm wono waka ɛno ano no ya na ani ɔsesa na asɛm yɛ tse o Isaiah chapter 40 verse 8. Begitum. Mo wojitum say Jacob ware ma mienu eye omo ho ade e wa ma bre kwan so wojitum menyi honto wonyi enei time de menyi oh enya Bible ne kura mo asana me ka sra wo de enti America se menyi honto e wo Bible num so so wadi atum say Bible mo asem na fi Nyankopɔn asem mo na mo say wo Bible num me nka nkyira wa na onso bo Jacob din ana me say Jacob only Jacob only say enya tie masa tie me say me busa question say Jacob no I friend Israel no o ware ma mienu ye wo mu ade e ware wo mu ansa na ebesesa ne din aye ne Israel woje sa asem tum say o Bible mu bijitum bata asem wo oh fine so wojitum dia wo dia wojitum say o Bible mu wojitum say David a o so Nyankopɔn akoma no wo yiri no mu mienu ansa na obedi hene bijitum wojitum very good wojitum say Nyankopɔn ya awade me no ho mmra
Deuteronomy chapter 25 verse number 50 wujitum Bijitum. se Nyankopɔn ya ware mienu ho mra wujitum Nyankopɔn kan se ne bɛyɛ na ware ma mienu abɛdɔ baako agya baako nti no wo chaade a ɛmfa kuma no a wonyɛ wo no Panyine no. okay wogya no so tum very good wujitum se Onyankopɔn twaduampɔn tumi nyina awura no ayɛ Jacob ɛma nan a ɔno ɔmo wo madum mienu no heaven na wo se wo korɔ no wo mu din da deda heaven gate na no wujitum Kasa me tie ofa. me busa wo question Enta me kyerɛ me wo bibia me quote. Nti na yasi me musa wo question mate. Say obrugu wo de mate. the ambassador me kan kyerɛ Christopher no say muntie me yi pa mo ayɛ confused Christopher nyina ayɛ confused Papa, say o kasa Christopher are confused no. Christo ni beka say bia na woni honhom ntia. wo ma ayɛ confused listen they too my confused no say ɔwade me wa Christopher bi a omu ɛware mienu a omu yɛ asɔre sɛ kura Bible omu yɛ Christopher complete omu ware mienu no miɛnsa omu gitum ne wa Christopher bi a omu so aware mienu omu nyintum nti saa nipa no mienu no wo yɛ Christo ni wagitum wo yɛ Christo no onyintum omu nya confused omu nya kura the same Bible. Okay, Papa, me da wan wase. Mame ko. Eti bi asa me ma me nua ti ase ase. So Onyankopɔn asɛm no. Onyankopɔn asɛm no. Sɛ yɛ nane no de a, na sɛ yɛ nane no, no ka kyem sɛ Old Testament atwam de a, na onim asɛm a wɔka. Because ɛno yɛ mohoma no nhyafie. Ti awade a meba awade a wɔka wasɛm no. Ah meba awade a wɔka wasɛm. Me busa ne sɛ, so mo kɔ ware a, mo kɔ gye awade a, omu quotation fi New Testament mo na sɛ Old Testament mo. Me busa no. So mu kwaji awade a ewo Old New Testament hin fa no watro say akwan sense ne emfa so ware Christopher nkyerɛ so Old Testament na twam di a anya kwan be no fa so gya awade no quotation so mu yi free hin fa e busa na ho kyerɛ me so fi yankɔ bie Nyankopɔn bɔ soro bɔ asase a odi nipa ɔbɔ nipa oyi Adam fipade yɛ ɔba ma no wanya ma o wontumi nya pam dada no emfiri because ɛyɛ na yɛ refer asɛm firi ɔba New Testament ti Yesu ba ayɛ no afarisifo no be question Matthew chapter 19 no sɛ Mose ma ya kwanya sɛ wo yere ɛyɛ mfonso a na wo mpa atwara wo de gya yɛ ngoma Jesus go to Old Testament sɛ ɛnyɛ Mose na kan yɛ so ka sɛ Mose na kan yɛ de a na ba so ka kyem sɛ Paul so asɛm kan no Paul na kan yɛ mo na mo sɛ atwara nyina fi ko ho me mo na no mo kan first second Timothy chapter 3 ɛyɛ Matthew no na tworo sɛ Paul sɛ atwara nyina fi ko ho me mo nti awale mienu na wɔka kane no na wɔ hɔ ba nye nyame na ka sɛ nipa yɛ ɛyɛ asoɔden ne nipa kɔ yɛ ebi die si ne yie ebi die si ne yie yiwo mu nyina no ma wale kɔ wie pa yɛ ma ho Solomon ya wade dodo na wie no ko to abosomfie amwa no nyansani Solomon nti do ba bia wɔ sɛ yɛde ne yɛ nyi de esi yie nko a wɔ sɛ yɛ ba side so wɔ mu yɛde yɛ adwuma nti Paul sɛ so wo yɛ Kristo ni per heaven na kwa yɛ New Testament Jeremiah 31:31 says mene Israel fie betuma pam foforo a ente se kane dia o mu pam ye no Nyankopɔn bo o ma ya dwen ene nimdie ye nyu so adwen nimdie nya krata obi atoro krata obi atoro a sa wo twa ko anya edit no kura yie eno na Christopher mu gina mu ten aso mu krata na kro na no osofo Jehoadan osofo o ware ma mienu ma wo hene osofo priest o ware ma mienu e ma wo hene wonim se beboa what I said to Captain and some graduate and from so I am my buy for no. What's my boss? Now you find him dear and trans will say so. That the American colony there, more Christopher now, episode I want to be a new piece and want to be a more common Pentecost as Adrenal, Roma Adrenal, Revival Adrenal, SD Adrenal. A Christopher now we are Christopher, Munin and Madrid Yabaco, Obianco GD as I have an amoko. So I said the moment 7 time. May you comfort it, Mamrano. The Onyankopɔn man and Israel for and no Nayas and Papa. Yakofa na Paul said wa hu Yesu da so hwe no sua no wa hu obi da we de o hwe de na hwe no sua no wo se me ka ma dwene Paul na so Paul no say wonu kwa de ma obi anware so wonu nya sa chi Yakopɔn hye awade no wonu nya sa cha no se Paul se me kwa me dia ka ma obi anware obi anya sa me so wo pese o twa Yakopɔn se mo kai mo na the Christopher say obo ade asem a wo de ama ye wo mo say no wo bi na ba bia ba em wo wiase Christopher na ma wiase ye ho akyere yen pa me da wan wase na so for Osman Moses and fanning center crowd de me pese me ka nyina ne se wo ye Kristo ni na wo pese okɔ heaven na me ka ho asem ya so how to be any baby a sa de ho amokɔ de amotwa de aware dodo ɛyɛ bɔne because su dwa no be wo nkrɔfo no New Testament obi ne ho a odi Kristo akyi ɔware mienu miensa
1 Corinthians 7. 1 Timothy 3. Who said deep for an apostle? Verse 16 or say, some person we deacon. That means so behind what you know, because I say, Baba deacon. Person here back. Obi wari no Bible on cancer. So we person where deacon. Person say ni pa no. Okasa no chese so far so okasa ntia so obi wari sa. Obi person oba fi ase a kase wo do oba na eba na yesa ma ti me mafia mama ti mafia so we can say obi person oba ye dikina ya hwe say sa oba dikin wo yere ya ba ko dia no obi wo ma ne die mienu sa ni fa no ti me ye dikin dia me person me kan nyina nse die umre na ma ye din Jankobia sofo say on the onye Kristo ni. I'm talking about the Christianity. Yan tie ye yere ana ye kunu eye baako according to the Bible. 1 Corinthians 7, 1 Timothy 3. And Matthew chapter 19 verse number 5 down. Genesis chapter 2 verse number 18, 19, 20. What I say? Emma me nyina so say eso nipa yere eye baako bebema. Ahoti. Ofa bi kan wa ye koro no. Eye haram. Etia Kristo so. Because 1 Timothy 3:16 tro nyina fi Yakobon ho mi mu. Timi. Osman for Moses na wote ne nka no eye adwumadi a wo hwe yi eye yato din se eye kode ayiram. Na adwumadi yi ye pensen mu na ye don nsemu asuko osofo Jankobia ese awadodo eye na afen so Osman for Moses se so ye Kristo ni nko ade a eni kwan se odi onwuji eye aware dodo mu esan se Kristo som etia saade no enti yade nyina ebesi wo ha na meboa na ofisen ne nso edwumadi esi no kopa eba ye betwe nkomo afa se heaven ewo ho ana se eni ho ye ka se heaven kra eye di ade enti next week nso ebedi heaven ho enkomo enti ansa na be sorry na misa eye osofo Jankobia ene osofo Moses se heaven no kra no ewo ho osofo Moses e ba so mebisa se heaven ewo ho ana se heaven eni ho Heaven wo. According to John 14:1. Yesu say, "O makoma tutu, munya awurade ni na menyim Yesu ni. Na tena bre maja fi, enti san ka me nhyɛ mo bɔ sɛ, because yesie baabi am na me wi a meba biem, ma bɛfama ko baabi am wo." Ana Thomas bi sa no sɛ, "Yenim kwan ne bɛda ne yaba." 6 no. No was me ne kwan no kora ne nkwa obi ntumi mama gya no nkyɛn. Je sɛ ɔna me so. Okay, mpatcho na kyerɛ sɛ heaven no ye wonkofo ku bi am na mo kɔ ho ana. Yes, ye from ahotefo. Asɔli ni ho. Okay, meda wa no ase. Na me kɔ osofo Jankobia nkyɛn mpatcho heaven wugidi ana sɛ wungini. Heaven na Christopher kan o man kasa no omu sua de nkwa animu ade omu sua nkwa animu ntino tambia no moye mfonso bebre Bible ne kuta wo mu no language de kra no eye Aramaic na Aramaic language no ya kan heaven a eye wiem space Shamayim no eye space enti heaven no eye space eye wiem Hebrew language no aye Aramaic no o kan Shamayim a eye wiem eye space enti krobia ni baabi e fa na heaven a nipa kwa kwatena ho ana de obo ade no what baabi ansa na obebo ewiem ane asase we sei enti ehe fa na na wote na ho na e fa na heaven ana sa ehe fa but Christopher say obebo so sekete won na asase senku o mesensen ho ana o mesensen ho so enye no kura da o ka jana nanum sa asase na betena so o say I want to atwa so ba na asase de etimo da obo asase mani pasa ye ntena so wo se asase o se atrefo betrem de betrem mu da pem ahwefo na ne ye beda mo asese mo jebre na mo hwe eye kode awirem ebe okwa memi da wei ene memi da bia na wa ye krado so be hwe dwumadi yi me am jebre na metena ase na me di dwumadi mu chia me din am je so ene nana kwa me tent wetin afro me the fashionista me da mo asese mo jebre hwe